Yɛde bɔɔlo yi kɔhyehyɛɛ so a, yɛn mmeranteɛ yi, ase akyekyere wɔn nan. A adu baabi a ɛdɛ paa afei na Ghana yɛbɛbɔ si abɛ kyɛ sɛ obiara ani agye yɛ yɛatoto yɛ t-shirt yɛ flags kyɛ sɛ yɛni agye a yɛbɛ support bɔɔl no. Afei na eduro me se yɛrebɔ bɔɔl na me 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 mete canteen wɔ adwuma mu na Ghana meyere me ho yɛhyɛ yɛ ose Ghana ose me sɛ obi yɛhwɛ me nso memfa ho koraa mente obi a case. Afei deɛ yɛ na kyerɛ sɛ shot baako koraa yɛntumi ammɔ nwura goal yi mu. Abusua, asɛm wei maka da, mensan ka bio. Nkurɔfoɔ blame boys no sɛ boys no anyɛ adeɛ ɛna wɔn anyɛ adeɛ ɛna mese maka asɛm wei da, monkɔpɔ Owura Kwasi Nyantakyi kyɛw o.